Na drawer man. Omo drawer. Abom ti say pacho. Say ni mabon ni e comfort drawer. Me ko na de. Ana ni bi no so dey say. Face. Na wo so dey say. Joyce. Joyce. Na me din pa so dey amasewa. Amasewa. Sewa package. Odi any comfort drawer. Omo so say. Ona ya baka na yede na kofo ye na na me ko so obisa ne sa nchile mu nyina ne se ba no na wo no 4 years na go so me kan say ne ba ne so okay to ba ne so no so no wa na ne ho adi ama me no me hu da nti wo no ma ko obi nche na asam o be kan nipa na bo da be eye bra no anya 4 years na ko fama nti ono papa pra so kotena na nsem anu ka no na susu ti mo papa na nkasa mu pra so e kan sa sa me ba na e be ti sa ta na me na na ti as na ya se me ko fa pra ni fi ono na me fa na fa ko fa ni se ko fa so ti be before nti ni na na tetwa dia so duru ne pempen so no duru JSS na oba ko be JSS 3 no na ase wa sha ase hu ni ma ti me mo mo dia no ntiri ni ka ho omo na sai se no 4 years no kan se mo duru JSS na ni na se bi mo okay na kuma ba kwa me ni 50 do mu dia no obo me kuma na ma ni okay na kuma no de me na obisa me se na mami bi o ma me sa ta sa na ni ojo na o fa le fa so ni bi mfa no ko na mo so ade nti no obisa me e no be so ko tu be ye ni ma no na mo so da bi da mo kwa so no be si do na na ti me ba na mo fa e ba ne dey na na wo ha so asọrọ ya nkasa die na na yi same ko be didi form pa e body na no kwa na mi druwa na druwa ko druwa na e ko no o sani na wa kwa sorry da say wa me fa say ya wa kra ye ko shira kra wa sorry dem no na druwa de we ne wo ye bi sa na fi ho no ko asọrọ di every 4 years of that say no hu nsam kan here one kwa sorry ama one person be ko bi da wow ni nyina mu no e kwa nka bi bia nkyerɛ na o fa ni say nye hwe no me dey sa na me ho no sa ya fresh okay do kan se bi akra na bi TV ya be ba ba ya fresh na me bi ama na sua sa kasa na na se bi okay ba na nsɛm ya ne mu wura na me kai se na wo ni say okay na wo ya ba ya right yo fi ano di sun ba se abeme bi abon sun na kwa ya obi ni papro ne be fa so no kan sa ya kan so it be very na akra ne ya ne boy no ya ne no ya ne nti mo fa ba bi no ne ka so me fa na ba ne to wow nti sa ta mi o sha na ma nko ya se da ifu akra we na kwa ko bo no de de ni na me me ti a nkusu me na me ma pla na so e do do na woni mo ko am so ba ne nye ba ifo wow ni mo ko ni se ba ni no ni e do do je che to a o sa ti sa fe de o kan sam de ko sin se ti kuma ne friend no se me ba no ade na ne fa ne sa ne fa be na mti bi bia ni wa no so a me de ne fa be no se asema ba ne ka tira ne se o se opie ti aka na o pese o ne ni ya na be ne nya ska go me ni bi so di akini e yo kuma na na o ban ko kan sa asem ne kire no ni ko di nko wow to ka na so onya na asem o hwe TV a na aton ne akeka odi agro na dodo hu na o keka aka bi bia ni wo sa na sa tam no me bo na wonni makweti a na wote ne asem da minim no kire se me na na be ma no odue boso ne bi okay me na na be ma no odue boso ne okay to kan ho asem kire wo da ma wote da okay
nti wo mo so mo ba fie ha no ma be ya no na me ma he na me ma he na se fie ha se ankasa na equate ya no fie ha ya no na se na nya ha na mote ba bia nti ha ba na mote twede ha twede ha ya nti na se equate ya start fa na odi ni ye adwuma ni mamma bet na fie ha no wow ka me ba no fra na ku wura ha enye hwe na se wo kuma ne se equate ya na ese obema na nya sika na wo so se ene no kre guru ba bi no ko asori ojidi ko mpae so ko ba ko busa me se ade na me nkwa asori na me se enye bibia no mpae bo na ya na me ba ana o se de o ka kire me se me kwa asori a me nko but me nkwa de me hunu no me fa me gidie nyina eni echi o gidi fo mpae bo na se o gidi fo di fo ne ka sa kire do ka sa no am se e asam na okay di fo e waka kire me se me ba o gidi kokko na se fufu gidi kokko true faith okay do ka sa na ja de ma dwen dwen be tena bi me nim asam na se kire ope me se be bai eduru JSS ya o wie school no mu ma ni wie school JSS kama ko eduman no SS no o betwere ne fa na ya na aboso no se amama no ko so nese na na ntro nese na ni set na mama na enya set na how na ehame what me do JHS studio na so ya be ya no bo so na nkasa kura kan no SS2 na ahyase me na mempe ahompe na mempe na mo so na nkasa static down ho adi yi no na mempe na me kasa me pa na me boa saa tamo no na mempe amanfo ya na waja oba kama se na bosom ba ya so no aka no to wo kasa na mama adwene no ayehe ti me ma adwene se me kwa papa e bosom no o pai ni sei de ne be ko baabi nese wa free ni so wo free okay na baabi a yeti me ko baabi na ya ko se no mo ye mpai bo no ni mi ye no ni ada na mada ni ma dia na mada mo kwa didi na mo didi pro so ntiana ni ye ni di mo no so eti ma da wo mo ade so a me no ma pon no ni akala pele no ma so no na kese bia wo de kwa ye ne pra no ni hu ye ba so aso na mo hu de ba ko so e na so ko ne so ntimi be pra wo nka se maami a wada ma hu manya hu yi kire ya kasa ni ne hu e bo so no ka na ni na me ni ya ha se ma wo so yo ma dwen so mo so be ha me sa mo yo ma dwen so mo so am ko fa fu twani kasi a e de mi yo ni shi mo ko kan da sa da ha ni kesa wo betwa no kesa na betwa twa na ba kakraka twa nkula ne ma so na mbe ko achi ma asa wansi na tu agu so yento na afi ya se e kai ayirem ammene me ankasa ni nyina mu na wa adwen ma so se bia oba na afesa wo pai na na eketi afri na chinti na oyesa eno ne de na mi hu ni nti akire no ana me ba ne ka kire me se me peni ya minya se chinchine na minya ahoto oba na ne ka kire e konfodro wa ne ka kire o se wo peni yie na afesa o ho tol de a de chinchine minya chinchine ne bosom ne pai no nti o kan still na menti ase no sa de kotu obi eni se ni patron friend na one men kasa na bosom na nya bosom a ye pai no okay nesi ye pai ni se wo yon kwancha e bosom wow tuya ni fi ayo Jebra na oji tu mi se wose na ne kweti a o de ne corner fi start tete na me ji tu mo no na wo eduma tina me so me ya hospital eduma bi eduma no be fi pa ni ya en sa bre ne ka bu nkam wa na ne ka bu nkam pa nti hospital eduma na me ye du twitwia makaka tina be fi na me kuma ka tro me se eni kuma mo ha be do na me se ala eduma de na wa ti kasa nso sunye mo na ananta mo so akọ be bia me aka tro mo se epieti awo ho
Mo pɛ sɛ wɔn hu sɛ create a wɔ hɔ a this will ma bɛyɛ ne fie atwa dwan ama no na bosom no aka abaayɛ a ɛwɔ kurom ha nti wɔn yɛ saa amammerɛ no wie a bosom no abɛdan ne kakra na kyerɛ sɛ wɔn bɛyɛ fie no wɔn yɛ wie no na me ba no nso wɔ adum wɔ school nti mmerɛ na akɔmfoɔ no ba ha bebree na kyerɛ sɛ wɔn bɛgoro ama bosom no ayi ne ho nti mo hɔ na mpa no baeɛ na mbisa ne sɛ ade ne sika asa na ɔsɛ maa dɛ na me sɛ na abɛɛ bɛ wɔ fie na ɔsɛ wɔ mu a me a mba abɛyɛ maa deɛ na me sɛ nkɔ na menkɔgya wɔ kwan na ɔsɛ dɛ ebi sɛ na mepɛ sɛ wɔfiri ha ɛkyerɛ sɛ sɛ wɔka sɛ wɔtena ha no mu a wɔn bɔ twene no mu a bosom no bɛka me nso so mempɛ nti wopɛ sɛ wɔn yɛ wɔkɔ nti wɔnkɔ na ɔsɛ ɔnkɔ nti ahwɛ deɛ ɛyɛ kakra ne mahu sɛ mba no nso ayɛ krakrakrakrakrakra ne deɛ asɛm bɛɛ koraa ni nti ana mesɛ a owura dɛm ne wapue na n'ani ne bɔ plɛplɛ nsuo bi so da yɛ aseɛ hɔ akuama na wate afa kwan no so na medi n'akyi na wasan na waba na mesɛ a ne deɛ yɛbɛyɛ biara sɛ neɛ ɛyɛ ane deɛ megyaa no nti me deɛ anwummerɛ na meyɛ m'adwene sɛ meba aba abɛhwɛ nti megyina hɔnom a deɛ ɔbɛso a bosom no megyina hɔnom a na wɔto nkosua na akɔmfoɔ ne di asa na ɔmo bɔ ntwene nti na me ba no nso so wɔ anim hɔ na mɛmɛ ba no ne berɛ bi baeɛ sɛ kabla de bɛkasa nkyerɛ no na wɔmfiri dwumadie yi ase ɛnyɛ saa so ɔmo bɔ twene no sɛ bosom no ka na school no nyɛ adeɛ sɛ yɛbɛkɔ bio ɛna bla no sɛ wakɔka akyerɛ no a wɔso nti ne deɛ menya ne life nti mɛmɛ baeɛ no na mbɛgyina aha sɛ mehwɛ nti deɛ ɔso a bosom no ɛso bosom no saa na ɔhwɛ me na me nso mehwɛ no na deɛ ɔso bosom no hwɛ w'ani na me nso mehwɛ no na nipa nso wɔ ha nti yɛ na nko ara na wɔhwɛ wɔ ɔto kosua a na abɛbɔ me sei saa 3 times bɛbɔ w'akyi na kyɛ sɛ afa me nso menim hwee nti na menim na me sɛ anaa menyim no nti na ɛyɛ saa wɔn mu mpa akora wɔ ha anaa nti bua na edi wɔsa to kosua no na kosua no afa na wabɔ ne tirim kose wɔhwɛ me saa ogyina hɔ hwɛ me saa na bosom no abɔ ne tirim kɔ saa nti wana ɛsɛ daabi mɛpie abɔnten nti yɛ sɛ mepie no na berɛ a na meme ne baa sɛ nkɔ mɛkasa nkyerɛ me ba no mani mpia ɛma yɛmfa ne nkɔ fie no na mehu sɛ ɔkuta mpapɔ na me sɛ berɛ a ɔde me gyina ha o na ɔsɛ gyina ha yi ara twɛn me na bosom no aka me ba no nti wɔde asɛ fiti abɔntene ɛbɛɛ nyɛ asɛm ketewa ne sɛ wo ba no mpaboa na ne kita no wɔde asa ne fiti abɔntene ntwene na ɛtwetwe no ɛba bi a wo sɛ wɔ megya wɔ na afei deɛ ɔbɛyɛ kyea me nti bɛyɛ so wɔ nkyɛn saa na mɛmɛ kan nti wɔa na mefiri nipadɔm no mu na wɔduru steps na mesuo ne mu sɛ mema no ɛwura fie a mesuo ne mu no ana wɔpetee no na mo nso so menyim bɛɛ bosome na yɛ ase nti meme kɔ fam sei na ebi soso ɛsɔɔ me na wɔde me gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ menya no na ɔno ankasa ɛnyɛ deɛ ɔno ankasa firi sɛ ɔbɛyɛ na agyade no di asa saa de no bɛwura efie ha deɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa ne abosom twa akokɔ na afa ɔmo tu kosua na afa ɔmo tu hyire gu ne so sei a gyina deɛ bɛyɛ nso ɔmobisa sɛ kɔmfoɔ no ne maame wɔ ne sɛ mpakyɛw mea ankasa menim ɔsɛ ɛneɛ fo abusuafoɔ bla ne kyene so mampaa ne baafo anantare mu yɛba bɛbɔdwa ne sɛ mate saa berɛ no ɛsi sɛ wagye ato ɛno koraa no nyɛ wakoma na nyɛ makoma mekɔɔ kɛtɛ so maa no bɛdwene saa na asɛm koraa na sɛsi a asɛ masa bɛwura mu koraa sei bosom yi mempɛ ɔpapa no nso so mpɛ sɛsi a bosom yi nti ɔpapa apɔ ne bela ama no ɛnam sɛ ɔstatee sɛ wɔ bosom ne da ne ho adi no ɔpapa pɔ ne bra ma sɛ wɔmfie no bi wankɔ skul no a ɔmfie no na adɛn na asɛm koraa menhyiahyia nsɔhwɛ koraa sei
Sisi dia bɛka wo nko a. Bɛka me nko a obi ayi me nneɛma. Ade akyi ampa edwale ne bae. Yɛbaeɛ na kyerɛ sɛ bosom no asi ne so saa na kyerɛ sɛ bosom no aka me ba no. Nyɛ adare deɛ mesu papa. Mesu yama me ankasa metumi hu sɛ mesu. Anam sɛ bosom no asi wo ba. Anam sɛ asi me ba no so nti mesu papa. Ebi sɛ menni wɔ biara. Ankona me menni wɔ biara. Bosom nti me ne me bɛyi mmienu ayɛ mmɔbɔ wɔ abusua yi mu. Nsa abusua no nyinaa nso ɛyi wɔn ani. Sɛ bosom aba. Bosom aka me ba no. Nti obiara mfi mu. Ansia fedi yɛbɛsi ekura nyɛ asi awi. Sɛ mɛto me ba ato atwene anaasɛ me ba bɛbɔ dam deɛ. Ne nyinaa yɛ nyame ayi som naa bia. Nti me deɛ megyaa no. Woyɛ amano no ka kyerɛ me sɛ bibi ɛwɔ me tiri mu biara na ɛfa bosom sɛ mempɛ no. Menyi nyinaa mfiri mu na menyɛ firi mu munya amammerɛ no. Me sɛ mate. Obisa me sɛ na akwadaa ne papa wɔ na me sɛ ne papa deɛ mofrɛ no koraa no a ɔbɔboɔ bɛtoto no. Ayi abosom no koraa metwitwa ne de. Nti mesrɛ mo ne papa no asɛm no deɛ mfantoɔ na mentumi nkɔ ne papa anim saa mmerɛ na agya ɛyɛ a na de kyerɛ otumfo asɛ bosom no na aka no nti ɔmfa no nkɔ ntiti yɛmpa yɛwura soso ntitiɛ mu ne n'akɔm ne n'adidie ne ne biribiara na kyerɛ sɛ yɛwura ane fa n'adeɛ no ka ɔkɔba yɛbɛbɔ n'akɔm biara ne deɛ no so ne wabrɛ paa. Akɔm ntitiɛ no nso so no sikatwa bi wɔ. Sikatwa wɔ ɛwɔ akɔm ntitiɛ no. Ade na fa ne na wɔkyerɛkyerɛ nneɛma baako mmienu nso. Sikatwa wɔ. Nti mo wɔ kaba. Mo wɔ kaba sɛ. Ɛno deɛ ɛka no deɛ ebi wɔ mu na ɛno no deɛ mentumi nka ho nso dwa. Akɔm ne ntitiɛ no nso wofa no tɔtrɔtɔ anaasɛ ɛno deɛ na ɛnyɛ na fam sa. Ɛyɛ asɛm o. Ɛnyɛ easy. Nti sɛ ano ne nnɛkɔɔ hɔ no. Mepakyɛ saa tam na mɛmɛnyam nti ɔne me wɔfa baako na ɛdi kan kɔɔɛ. Nti akyire no na akɔyɛ te sɛ akwadaa deɛ wɔntena obi nkyɛn saa da na watena me ame nkyɛn no. Sɛ ne master koraa ɛtea no kakra a ɔbɛka sɛ bi a wɔ ha n'adwene ne adeade nti n'adwene nso ɔbɛba Kumasi. Nti ɔdi nam sɛ daabi ɔka so ɔba sisi ɛyɛ a bosom no bɛku no ato atwene anaasɛ ɔbɛbɔ ne ba. Na deɛ meyɛ biara sɛ megya na memoa me ba na mede no kɔtena akɔm ase no. Nti ɛsɛ deɛ abɛgye atom fuli sɛ na namfa no nyɛ adwuma. Nafa no nyɛ adwuma. Ɛyɛ ho hwee a ne nyinaa yɛ som. Ne bi nti nafa no nyɛ adwuma. Nti ɔdi hɔ ma sɛ Pakyɛ afe ne fa deɛ ɛne nana yɛ fast paa o. Ne nyinaa ne w'ahokeka ɛne sɛdeɛ ɔbosom no ɛsi tie. Wamfa nkɔyɛ nkɔmmɔdie amfa nkɔyɛ yɛ wo mu da akɔm no mu dɔɔso. Ebi wɔ koraa na sɛbe na m'ani bere. Yɛbɛyɛ adeɛ bi a ɛbɛtwɛ dwumadie no akɔ akyire. Nti sɛ nana atwa afe ne fa wɔ hɔ no mu owie dɛ ɛdeɛ na ɔmo yɛde maa no. Atwa afe ne fa wie no ɔyɛ sɛ esi adeɛ wɔwie nti ɔmbɛyi no afiri akɔm mu. Nti ɛno no yɛwura ananta nti ɔno ara na kɔfaa n'adeɛ ɛne n'ahemfo efiri ɛbo no ho. Waka yɛwura ananta wɔyɛ hwan a? Pakyɛ ananta no yɛ fa ne sɛ bosom no ɛho ne hene. Okay. Ɔno nso wɔma nhyia. Otumfoɔ sa ho. Okay. Ɔno ne yɛwura ananta. Nti sɛ na yɛ sɛ yɛsi yɛte bosom ano. Ɔmo te bosom ano sɛ. Bosom no deɛ akɔmfoɔ mmiɛnsa na ɛtetee apieti akɔmfoɔ. Taa Kwabena bosomfoɔ, taa Toa bosomfoɔ ɛna Kukuro bosomfoɔ. Ɔmo nyinaa wɔ baabi a ɔkɔɔ ne tete no. Ɔmo nyinaa wɔ nkyerɛ a
Nchira. Chinchira. Akwa wa pa o. Kwan wa pa. Mo nyinaa na tete opeti akɔmfo. Ti. Kukuro kɔmfo na te abosoma. Okay. Kukuro kɔmfo. Nso wa chira ho. Nso wa chira ho. Na te abosoma. Ɔte na no sɛ ɔte bosom na no sɛ. Oh, me deɛ hɔ no deɛ na me bɛ ne sua. Nti mankɔ bi na deɛ me hu yɛn sɛ ɔmo kɔ no na yɛ anadwo mfa nsa 11 ana ɔmo nyinaa si mu ntorowafoɔ ɔmo kuta tuo dawurofoɔ nnwomtofoɔ na ɔmo nyinaa si mu na ɔmo kɔɛ no ɛhɔ no koraa no ɔmo kɔ kuro foforɔ so ɔmo nante akɔ kuro foforɔ so nti ɛhɔ nom no deɛ mema ankɔ bi na me bɛ ne sua mentumi mfa ne nkɔ nti ahomakye bɛɛ 4 na metee sɛ tuo toto ɛɛba ntorowa wɔ so nnwomtofoɔ no ɛɛto no ɔmo to no saa na yɛmo akɔ abo ɔmo to no nam sɛ ɔmo ate bosom yi ano Ti afɛ de no ani agye. na ani agye paa na asa adane me esum koraa. Ti ani gya da no wɔ susu. Saa abira no na afɛ de nneɛma atoto yɛ wɔ abira bɔ ɛba ne sikasɛm a. Oh, sikasɛm deɛ na mede kan kaa sɛ yɛwura adaroma yɛwura baafoɔ adaroma nti yɛkɔɔ hɔ nom ɔno na agya biribiara ɔyɛ maa yɛn nti yɛfa yɛdidie mu yɛ biribia mu deɛ na meka sɛ yɛho kyerɛ yɛ nea metwa na wankasa nso abira akɔmisan sɛ yɛsɛ ahyɛ wosi ahyɛseɛ na ɛba no afei deɛ nam sɛ na wɔn mpene so na ade ne kyinkyim pɛ sɛ pae firi ne so nti no ɛma wotwa nneɛma koraa sɛbisɛbi te sɛ deɛ agya nan si so no wansi na nkwa na yi w'akyi ne yɛ ntɔ bɛma bɛbɔ ɔka nti saa abira no deɛ na ɛka ne nyinaa firi so. saa mmerɛ no deɛ na ɛka no na mfiri me so nanso so na mɛyɛ hospital adwuma bi de titititi so deɛ ɛbɛa sɛ wode obi ka na sɛ woanyi w'ani na sɛ wotumi ma no wansi de koraa no na ɔhunu sɛ wobɛtua sika no nti agya mekɔ a kakra bosome so a kakra mema no na ate so na meaba abɛtwitwa amanfoɔ. Ti afei deɛ wahunu nsankuo bɔ nnwomtoɔ to etuo toto yɛate ɛyɛ nana duruwa no ana kreti a yɛate n'ano sɛsɛ deɛ bɛtumi adi adwuma efiri hɔ nom na mobɔ akoma ase. Mpakyɛ yɛte bosom no ano no deɛ ɛnyɛ atoa nsewa na ɛbaeɛ ɔmo saa maame dware yɛ duro na deɛ wɔnim na ɔmo saa kyerɛkyerɛ yie ne adeade nti bosomfoɔ no ɛhyɛ ne da a yɛde bɛyi yɛakɔ mu. Yɛyi wakɔ mu sɛ na yɛ sɛ afei deɛ wawie sukuu no a wawie biribiara wotumi ɛbɛ fie ɛbɛstate wɔ a wadwuma nti efiri hɔ nom wɔyi mu akɔ mu na mbɛɛ fie a ɛbɛstate wadwuma. Mpakyɛ yɛyi yɛakɔ mu a yɛbɛɛ fie no ɛna yɛwura ɛbɛbɔɔ nkɔmfoɔ dwa sɛsɛ ɔde yɛ n'adwuma. Ɔbɛyi ne kyerɛ nti ɔstate sɛ ɔyi ne kyerɛ yɛ ana anastate sɛ wɔyɛ n'adwuma ɛde ne kyerɛ sɛ nkyɛ kora bɛyɛ sɛ ɛnan ne mu nkyɛ saa mmiɛnsa mfeɛ mmiɛnsa daabi enuru daabi ɔne ɛsɛ mfa sɛ bɛyɛ mfeɛ mmienu daabi mfeɛ mmienu kura enum bɛyɛ sɛ 7 months o sɛ saa ɛsoso nipa ɛba nana ha na ɛbɔ adwene nti aseɛ so ɛte sɛ deɛ obi a wɔyɛ adwuma no akyɛ paa wosusu sɛ deɛ nti a sɛ bosom no ɛyɛ bosom dadaa nti woba ha nom a ohunu obi biara ɛka no ɛde kyerɛ ɛyɛ n'adwuma nso ka no nti woba ha nom a deɛ ɛbɛyɛ ama no sɛ ɔno nso kɔ ɔbɛkɔ akɔdi ho adanse ɔno nso bɛpɛ ɛdɔm ho yɛsi fɛs no na nana kretia etimi woyɛ ne kuro ba wɔtwɛ deɛ ano watu kwan na mpaba mu yɛ ama wa ɔba wo mmoa ɛwɔ baabi a wɔwɔ bia ɛyɛ nokorɛ sa ɛyɛ nokorɛ obi koraa na wɔsi afra ama nane sɛ yɛbɔ obi asɔ bi a wɔde n'ase da bɛba kyerɛ sɛ ɔkɔɔyɛ no ɔkɔyɛ operation ɛwɔ aburokyire wɔ aburokyire bosom ne baa ne ho bɛdan ne ho adi na biribiara ne no ɔyɛ operation wɔboa akwantufoɔ wowɔ akwantuo mu sɛ ɔnneɛma nkɔ yi a bosom no ɛboa ɔno ara sɔ wo nsa sɛ ɛkɔpɛ adwuma wabra wo frɛ no wɔmfrɛ nti wɔn a wɔwɔ akwantuo mu no deɛ wɔn mu nim deɛ tintima yɛtumi yɛ
mmra ne no no titi mai nso oti mo mai gyina exercise nana create ya wana sinase wa start ye adwuma efi na na start ye na adwuma de sin de ya ye tete ko share wo ha wo ma ye share bibia isi abrabo ne nso koto ote emu ko yie ama o refi ni etwa mo na ni afukra na me ka na ma so si na me sere so fe na ka wusu na me su kra na mo ba menhia no na eyo de mo ba brewatia erotie ba de na ya me na ya me nje na ya me di ku pra ti mu sana konfu o ma me wai so ma ni na ya ba ya so o ma ni na ma me na ho te senti na ya me nje na me de wa nti e dei o papa no still na onye ntu o papa na di atum na mpokra no o ba di atum na do mbe yo no ma ye wa okay let's say na de o papa na adi atum no so manze ne mama ne me nyina ye basa na se o papa no yo na se no papa o papa so ne ma ye basa ebe sinne nti san de no so papa ne ya ne ne ma basa baba se de ne o ma to ye chopa okay ne kasa okay tu ba de wa so to ati ana fo ne ma o mo ne bo so ne kasa ya ba ye kama nti every bread born na na se yi ni kire ya o ba fie o papa ba da ne papa ba da samba okay nti se de na yi di se onya be pa chaw ne kwan ya bia ba ye kama bia ba sesa ba sa ko ne da de nti se o papa wa ba kasa o ne ye ne ban ma ya ani se ni echi o ka so papa ma bo be papa ma Comfort drama me bada se be se wa bracket papa bi o mo so de e fe bia na ade awo nti se o mo di comfort drama e chi se o ye na o mo nyina ye mema ma mi e ka comfort drama e ma ma be e nsa ma ne mi e ma mi e mema mi nsa e so baba ko ne ka comfort drama okay chi ba yo ba e ye mema eti omu anuafo ne so mu na na e omu dwane anase omu na okay o kan mi amu ba na wow ti ni mi amu su ni mu mu de ni de se fata man se o ye abrowatia ya since se fie wo mu ye se abrowatia fie ne bi fi ne bu fi ti abrowatia na ni wo mi ko ni wo bu su ni bia o so na fi no mama mo busa mo so betina amoso eni jimu ya bada asibe akoma ya da za ka se na busa for an comfort drawer ma me ne ni abrowatia ne ma me gidi se wani aje o be subscribe wa like o comment na mo share amodo fu ye ya she mo so kona na adwa na